Ebusiame ma obi bia kwaba e de by Emergency Ghana TV eso. Ya da tweja mponyankopon asese ode enenso e de afamie. Ebusia ya ye kase ma binum ebre e wawawie mu a ya na nkofo dwense ntro e na yetwa. Story wu a ye bekwa akohwe no e kire se ma ebre e wawawie mu ebinum. Esanse ye maame anase ye sister semo ode abedan ye e wo Losin TV ne die. Utie mu nsem a obehu ni sem mai binum ebre ankasa na bema ohunso so a awale mienu die odi ye die awale mienu odi ye die obusia utie story mu nsem a oho na obehu ni se ma binum ebre na wawari mienu obi nsizu se menwari mienu wutimi awari mienu ba responsibility se we take no untimi and take that responsibilities no nti busuya ye nsemani yenko ne kohwe video no emra ne ye ba mabeji wa dwenche e dia fasem wemu channel so be subscribe na wa like na do comment so our comment section as yenko hwe video emra mbache fro sen mata so unte me kura menti o se me no entamu no emu wa pa mata so unte ufiri ne bae e ba cho me firi takwa ne ba takwa hwa na ufiri na se ho na ate hwa na mete ba me kuro ndie me firi sola okay sola den tona kalva mate kenti no ho na katse yie mame why anopa de na de onam anopa de asembi ha minti na me de abedam asembi ha minti na me de abedam me papa offer ase ese me pe a meje pene a menene et kotenai mamumi ansa apiemu aba me matu oba baako nti kasa ba menene ntem me ka ono so onya ante ase de me pese oye o se onye de Mrs. onye first ya o se me pe menene kotenai mi hu se okuta bosom ba edru finfin okwa bisa no omo kire ne mamre ene nyankoma de obeya obeba moja no begu ono dem ho ba be ya da no enso me ya oya sa na eye menyan obefie patase na agu ho na wasa akumoja agu sa da na ye dem kokwa no so obeja na odem ho na wapre ewu na wode ape da bia me pepa moja sa na eye menyan na maka nche se papa beya pe ba bi obeye wanya kuma de naka wasidan kakra bi wonche anaka wode no mana gum na ka wosum na yenso ye dadam waso onya antiase na me de akoda ne nua Matthew one ne bra nkasa mam oye no ma bi makasa ontie ne na ne bra ba ye kan antiase anye adwuma still asa na oye na mesere ne se be ye a dan no eye dan kura me ansa ba ma tare tu fiewra ba de ba ko menene mekunu nso ne de ba ko ne ye dem ne nkwala sebe ya mfimfini a ya antale no me paacho nka be ya mesere fiewura na ka mata na ka mene memma yedem waso onye ntiase nso onsesa de oya na oye adeche moja begu adeche saa na oye saa nso oye na meso afunu me wo so a wonhwe me wonto atale mame wonto droso mame wonya me hwe wonbo makohoma na mesesa de ameko na meko meko ka kire Matthew so on kasa anche ne bra de ne bra ye no meko na Matthew ba ya one ne tena kan ya ante ase anya dwuma so se meko de a menko na wona oba tena na so osi ne bo aka kire so ojawa ene de ontimi nsimi kwa ntimi nko na me se meko de na me mai o so on fa amame na mofre ne nyeme de ono so me ne tena ne wanya me ho ade nti mofre ne o se on fa amame na me de ketua no ko me ko ketua no nya wan ya me de ne ko e sa abofre yala de chia sa o yala ni so o yale o obedidi o obeye de enya na asem ni nyina so ote nso enya na asem on kasa me ho me so kakra na me de hwe abofre na me bra de film o pistia na me de ko e emu ha na me benya adwuma otakwa ha na me ba takwa ho no na 2 years ago ina frame ka chem say mo friend so mo hia no ma dale
na msisa my friend po mi hu omo ache nti me pese me be hwere omo so omo ka se omo hia atale dia mate meto brunya we me ba na ma be sra omo na me de ntale na ma omo me ko dure o me friend me chia no na obisa me kwan so me de man ye boy na ofre me ka chem se mo friend hia atale na me de abra omo me de be bra omo na ma show omo me firi omo nche ache obisa me se me ba me frɛ me maame na me se me frɛ no ka chen se me hu mo ma ni nanim ache nti me be hwɛ me ma na masan kɔ ena o se me maame o kan de na me se wan ka hwe o se yo me nkɔ hwɛ o mo na me mbre o ka chen me se anya ne ofa se ne ofa ne ba ne me a ko be twitwa ma ato ho no gise mbusiafo mo de bɔtɔ ebe sista me funu na me se enya wa na ofre me se mo frɛ hia no ma na ye de na me ba ya wo sa twitwa me me busianfo be ba sesa me funu ene bɔtɔ kosi me kan kasa me ni mie no okura ho sa ata me so na ekɔbɔ 7 ayumre 7 ehu to me so me kɔ me no ma se me nim se abotre so me kɔ hwɛ me ma me no ma gu bag ni so bag ni ma me de kɔ o se no ma no onje panu mpo keke amede ko mo fa na nje omundi oyi panu to bo mo se me mfa nko na panu no enwura ni dam ho ma mo fra ne mfa o ma no nka na me disu na me de ko me mapa ma wo mo se me nsam ade omundi enya me nko so na me no wa agya me kura na wo no mo agya no omo ma ne no ma wo de ma omo ma omudi omo ta ale ma ne o ma omo de ma omo na mo se na ye da na me de me firi won chen a wo se me ma de wo mo ma me mben omo eye den eye sa me kon me dross 2 me digu me metale gon mienu me yi gon me wi afa me ho pere me o kan sa me ni enu okura me nim adwuna wa plan a o kan sa asem no me suro ena me de aho pere me ja me dross ni 2 o ayi bag nim me ko duru babia me kwadan me dwale wi me be fam bag metale ase me hwe me ayi me bag no keto an ma me kita ayi dross ni nim dross bent say pant mienu ena ujagu bag ni mo okay me san ma chiko bisa no ma bo na o se ohun ade etisa na me kodai ade chia na me to aso ko bo na wo fa amane pant ni na ye de hin bia ayi de etisa me ma bo sa ni bi enye jean string na eto tia no enye tia ni bia eye de ai se sumienu aho ni bi kese no okay ena oya koe ye bisa ne papa ne ofate ho ni nua ba ne to ma bisa no o se ohun ade etisa na msisa ohun ade etisa de ameko ba se me ne wotena ye wa woro mo dross da ama me ne woda ya wo mamu miensa ene waleje ya ba opese ofa kwan bi so se me de a satan no onku se wo de be ko aduro so wo de be ko hemfa satan no onku so wo shede a ene de wo so na be ma shed dross se me de minim Debi otimi ebo be ma dua se panta na se dross na aka ne ho no se wono a be hyede a enkaboso mu ni nko no ba se on hyede a so de be ko aduro so de a onku no na me koe ba ono a be hyede a mani nko no ade na one ne ware no na otimi hye dross ana se minim ade kura me ba mo ware no time mo ware no otimi hye dross de ne ba utima ma wo dwen se dross no no abetimi a hye se minim adwuna wa plan a wa fa me no ma o medale a me dross okay o ba dross wa fa minim dwuna wa fa na me kan sa me ko duru fie na ofre me maame ma ba ho abebe no dua na maame frɛ me kyerɛkyerɛ asan mu kyerɛ me maame ade kyea na ofre me dross no ewo ne ho office mesan da ade kyea na ka wode abrɛ na me sɛ ame ye adwuma me ba me san akɔ makra wo anim sɛ me kɔ eni ho de ame kɔ na ye de na mesan da na ade kyea wo de abrɛ me ode ama amofrɛ ne sɛ on fa mbrɛ ba bia me da mo ba mo se me kɔ na me sɛ wa wo fa ho wo nua ba ho ma bi sɛ wo se ade ne wo hu e na ye de na san ba wo nkyɛn sa ade ne de me ntimi fro lorfe ensan kɔ ho nje free ho kɔ wase me ma no o ma me ben o Dabio ade a wankasa wakwa no woni dem dross wa na akogya ne ho enam so kra mo wabɔ ni dua
na ade kyen no se dross no me na me kan se enimi ho but e wo ha nti beje a de nti no ankwankwaje ade no ankwaje de misuro sa wo kan sa obetwetwa me no e bia oda samba obekumi ti misuro manko ade motena motako dross ho ana yenko because dross timi ekofa duabo bade a menti ase anana usuro so obekwa drosso akoye obibi okay matinti wa ankwaje mankwaje mofra no so atu na ewo no ho sese omu nko school omu tifie ode omu ye efie adwuma na ode omu sibidie nti me de me de ba se me hia me mma ene me dross onfa me mambre me ne me dross ni ko di be ma no how many months ni 2 years ni pant na ko di be ma ni che 2 years ena wo hia dross ni ne ade wakọ baabi a me aka se be ma ni de dross ni ko yo bibia na mon kan bibi unya nkọ baabi asa eti die na apiepia wa enne wo ba be pe dross o hey die ntia the way I was kasa wose on hia me o me mane ho on hia bibi me hu bibia mabusi okọ sirempo na ansa okọ sirem boso me mba me ma me bo nkate to ho se okwa na ode ama na ode de akọ mama ofra no okwa wankra me mame oso on hia mabusi anfo ade bia o me mane nche ndi me hu be ade kura opa akire mofra no so nya wonko na wo ye me so wa anya me ho ande enkra ne esen omu ye 3 ba ku na kita me oba wo se be man wo hia no na oye hwan a oye wo papa wo fa ase kwa be no fa so se wo pe ma o se na ni jime ho nto ohun wen mo ye kuro mu ha so la ho na wo ko hin na me wo fie na oba ayure bi na oba to manim na mse me dwuno ho satam no wanya mfie sen satam na manya 27 years 27 ena be ma na wo ye wo papa wo fa ase be se wo pe e wo fie na wonim se ye wo papa wo fa ase esa mo de mo mra okay enti wo se wo pe no no ankasa na anante aba fie pam se me pe wo a me pese me no tena die enti na mo tena for many years a wanya ho ade ye mamre no mo yesa wo no ba mba ne tena na wo ba pa be bisa ba mba na wona ne te wona ne betimi atena na waka se ani na o papa man less na wa be ye na se mo mama mere ne gise wona be ma ne tena kakra e ma ne so engine ne hwe meboa da bi mo tirinko me ba cha sa ne tie enti wo so engine ne hwe na se boat no ebi anya lusu ye kire no akwaje list na o de abe ye ho ade na da no anya ho ade me papa friend say nka o mbra friend two times wan ko me nim adwuna e woni tirim na waleja ne edeba timotena mfie sen ya tena 16 years your friend is saying Kwabena Hinte good morning pacha pombo ko de pacha me ho ye pa ya da say your friend so age yes ukunu ahoma no so chia bodin kire na de nti a wo de na ba no kane nyina kire ne mede ne frem poma aha ye Lawson TV wo yire dada wa ha o ka asema kire ntitie kasa no brother Kwabena good morning yeshiramu bisi ba bia me wo no me good morning me si me wagie ni me ne mo no ye yeshiramu a me pa cho sama asekwan a wode me fa so enya me denti me de wa ba fidie ni so nti gina ho netie asama me de aba hanum ai tama wo hu ma wo se me pe me no etena ya tena ai 16 years kwan a wo fa so a wo ye bosum no ma wo ye wo se me ka wo nti ase pe bosondane ema omona yenda den wo se wonti ase di me de asam na akotuma tie ni Matthew abeka wantie ena me se Matthew embe kan cho senti wa nye sitie de ame ko Matthew ankasa ba se so obeya dan na wo mfimfini nka obesiesie mu na me ne mofre dem wo se da wonye ena me ko me se me ko no so me sa bo na mane na ye santena se ye kan wa kan wo se die wuhia na me se ka kire no me kwa de ama akọ ntim se me kwa me ma no wasa ko mo wo fie ntim me pe me ma no me dross no so awafa no me pe me ma no ne dross no nti fabrem enu nti na me de aba o ha dross na ye ba ko na mienu na obi a woni na jai wo kosra na dross mienu de o de koye den da bi o sa me kwa me ntim takwa ne sanko no kwan wa ntimi nsan ma nti kwa ne dan na mu na nka obeda da bi me nya ma adwun se nka me da nti oba wankasa wafa
magu wa wo bag mu e ba ne se na wo ma ne bag awuja ma omo papa no o dross kokam Dabi o me kwa makida yi pese ketua bio nti ma fa bag nti purse ni mu na dross ne hye dabi ne ka me digu me ma no ma yiyi m nkwala no ma na ka me de bag na akọ nti sa na me nso me ho popo me suroe o ka se obetwitwa wo se kan no me suroe ti na ma dross ne ka no honom na ukọ niema be na wo ankasa wo niema be na fa apart from dross no me fa gom mienu e na dross ni tu okay go on to say the shewe na we trouser ne top into for straight dress mienu e na afa dross mienu na nka ukodi how many days ho Dabi me kwa na ade chi anaka masan ya baba me kwa ya sa no no bi akoda ba bia ma ade achi de dross mienu de sa mi chi ana so na wani wo mu wo person ka san ne tena de mani nyini ho adentia enye bibia die ntina ate wani so ya wa ode afam no ode ma afam no nti ate mani so ya oben no ode afam onto bibia amame medidie mu o me pom ndimo ehia no nti enyam na asem na obi ane na tena 16 years ahyase ni nyina sa na no ote no onto bibia ma wa na sa chire asase me ne ko oto tale mame 2 years nti after 2 years ni de won tohwe ma obi e na watena se ya 14 years e de awo nkura miensa de to su tu no me de ko sen kamen wale na ma me se on pele ma me njae wale nti me nko obesesa me ko ye na ketwa nsu san piem still asa na ye na me sesa me no ma se be mba no nya adu de se obesesa na me sesa me no ma ko ushia no no wo yire mba cha ani nti ukoto ne yire no ofie ho na dan na mudam aso ode bosomba ho no no sa dan na one ne yire ne timu ana sa dan de na ya tustano na o tenhweso ba oje we ni ko na achi nu ya kwaje ye mianche na ye nti na one ne yire no ene ono munyina mo dadan ba akom adan ukọ na ne yire wo ho ena ukọ ye second wife ba ade sa single room mu ena yire mienu ene kunu ba akọ na munyina mo da na kwa be na mo fa so da empa so sen na mo si da ye dampa no so ye nyina ye dampa no so empa na ye de himbia kusin we ni de da fom ni wi enti na mo mpa ne da fom na ye me pese mi wo se double bed anase queen size king size kese abode ni bia na keto ani bi tonto na wa boy na wato we na ai ode bed na to so nti mpa ne ye bed ne keto ani bia nti no ne dan sen na musi arrange mo ho mpa ne so ono oda mfimfin na ba ko ada ha ba ko so ada ene sana mutimi ye tresom wonim tresom ba cho David se be ma ba ko ne ma mienu eda na mutimi ye sa bom Dabi bie wa no emotiri na mutimi na mom nti ko ba se ene dru ba ko so a sen na mo ye no se oda ho na ono we da oda ho na oni we da na wo hwe bi sesen Dabi mente ase oba pa se be ma ne dan finfin wo da na chi we da na nim eti time so se enna no dru we so a no adane ne ho no ne nada aduru se we aduru we so obedan akọ we ni nche aduru wo so na wadana ba we ni nche ene se ya na mo nkasa ya kasa pa mo jeje ho utimi jeje ho ba chwan abra ba akọ ne da ho na won fere ya won fere ba akọ ne da ho na wo jeje ho sesen asa menti asem na si ma Lydia Skes ne menti ase o eti sen na sen mo ye ne sen na wo jeje ho se okra ne da ho no mo no be ma ne wo da wo be da je ho na ye ne sen mitio na wo ye ne sen asemo na wo ye ne sen na me pese mi hu because minti bi da se bema waware emma mienu na mienu ni nyina no omo da mpa so edu time a woni we beda we da ho nti ya na ho ye osen ade chi anopa na bema ne wada wo bra wo kra ne da ho no ma uhu na wo mfere o fele uhu na ya na wo fere de nti na wo fere
mente kasa no die ntine ya na ferry se de wa oni ukune da wo kura da won che nti e ma feli ya samo nti woni wo kura ne da dema di sen ansa na muntamuti me kura me ko 1 year ago na oni wo fa film na odi ko fie kentina wo kakrai 1 year ago na ne wo fa film na odi ko fie odi ko fie na o se on ba bi be ma ne ko so on wala ni bi ono wo kura ne tena sa 1 year ne mahuni ma sounds akese na ba akoda ha na we da ha nti say na munya style bia because any push your back nkwa push your packet it to na any pamienza na da so de na say push your back nkwa uputu no age ne mwe na de ahye ho mwe na de ahye ho ushia no na oye comfort ana say time be na abosomsem ne ba mu me ba cho me shia na onye comfort nti time be na abosomsem ne ba mu menene tena yawo de tosu mienu no na me hu se oye bosom no man nti okwa abisa na o se de na ya no be na odan ni mu oku akokoro na waja na odem ho na wapeti moja na gudem single room na munyi na amodem no na ode akokoro na be nyankoma de owi amutimi noare me wi bi ba me no ama na ode adidi wa ode ye nkwan ana se abomu bi na de ama no na ode adidi na oba akohoma da bi on bo ko 16 years ni nyina oba asembeni sase ne de na obo akohoma ba edu finfin na obo akohoma wasa menye nense nti wo na wo ye de adwuma me sibidie nti akohoma a wo mo ne de na na otoba fie anto hwemba fie aduane ho bibia wo so oto nchene ana nchene de enye bibia oto nchene ne keep ana se ho no so nchene ne de ade keep de mage okay cube na mo de gu abomu mu no oto nchene na oto cube na oto den oto mole a yebe kan di banche de ne bo de ye na afuo mu ana se ye dua abura obema osika na wo de akoya oto keep na nchene na wawie chesa akwoma obo ofia ne enchene cube ene de ade aburo sika na de akoya mburo na asa enu atena ho 16 years nti akire de na ebu abama ma utu free ne fie ho ya wa de fam titi a ode mi fam nti ama etim ani so once misi mo bosem eko me tususu afene so na menya 7 million unya 7 billion 700 700 cedis otususu ofie ho na we de adwuma na misi bidie ema bi brewa ware ase o seriously ema bi brewa ware ase die na papa no abusuafo ka fa asem we ho me ko me papa ka kire me se me nya yi akasu ni so sa atam no ni sika kasusu na kayaba na ka wa jin kwala na ba makotena fie wam year wansi wan bisa papa asem bia wan ni na papa yale ya de no ko doctor o free e no de free mu nti wabusuafo nya nko ne nchen ko bisa ne hwe omo bisa omo friend phone so bisa na no mpo me of friend bisa no say na maka nti sa anchire hu no wo se magu na nim ase maka anchire manfo say wa sisa me dross a o shanti magu man na nim ase na woni ne to size yepe woni no hwan ne so me so sene o so sene de ane say o dross nko no nti de nti no obeka say wo se wa fa o dross ahye te say to ne nkra ya friend na wo so oye yie o so oye yie ontimi dabi o wan mpo na service ni wonti me nim kwa me fa so a me hu na me na kasaba manya antie so oya ne wo fa se yie wa ai subiri so okay ti na me de aba ha se mon frere on kira me enkra no pani ni wo mfie sen o 13 years ena de otoso mienu no 11 years omo mienu oba na be ma omo ye mema mema mienu ketwa na egitam na ye oba mema mienu ena te ne nchen omo ko school da first na match ko twiro omo din omo ko me ko minim de e ba omo se omo aja school na omo tena fie ono so on frame kan hwe nkyere me te so be sen ka onfa nkra ne ma wo mami
na mo mama mmerɛ no sɛ esire mama mmerɛ ni bi wɔ hɔ a sɛ bɛɛma anya wo ho ade a akora ne ntimi nkɔ ne nkyɛn ana sɛ sɛn na ya na mama mmerɛ ne tie Etisa. nti wo akora ne yɛ wo de ana bɛɛma ne de Me dia. nti wo tumi sɛ otimi gye wo ba sɛ ohia ne ma agye sɛ ɔyɛ nkora ne ho ade saa na ya na tie ɔno so onya nyɛ wo krompo ho ade na wakɔ akɔyɛ nkora ade Onya me ho ade sebe ba ku firi mu ana ontimi nsie gye sɛ okosie no papa fi ho ɛna wagye ɔmo abɔ so ɔde nkora ne yɛ adwuma ana so ɔde ɔmo yɛ bidie adwuma ani fom adwuma akɔm ne de wɔn kyerɛ wɔ mo minim unya misai ma firi ɔnom de sɛ ɛyɛ asɛm na kwaku ye bu abeku mi ose ne gaganto adrosu chese drosu no ohima born great ose mi ame ye ne me da me tiatia mu buebuebuebu me da ni pa mienu ada ohima na ne ya na se kan esi so ye no tiatia mu ya entiatia mu ne na ye de hi bia ohima sesen Dennis Donfe e wo so Victoria Nyako so e wo live no so enie me sisi Amina Mohammed e wo Hofati Ahmed akwaba nyame nhyiramo Gertrude Enyonam ni tete enso so e wo honom na bema oma konhoma na enkokɔ no ade na wonwi bi na sɛ me ni hutumi wanchi bi enko ma me ne ma chi mente hwio me se akokɔ na nyame de eno ane de wɔn sɛ wo sɛ obeku na ohwie mogya ne gu dem hɔ a wa wo de yɛ nkwan ma no saa nkwan no wo nka bi nhwɛ ɔno ne kan sɛ menni bia na wo ana na wo pɛsɛ obedi sɛ me kwa asɔre okɔ de ansɔre Pentecost ema ye sumo ema ye sumo kafra wɔso wɔyɛ yie yebegya na ma na ye na yie na owie ye na ne bekasa enkra no so wɔpa wɔma ye hu nhyehyɛ pa wɔyɛ de ama nkra no sɛ ɔdo ɔmo to school mu sɛ ɔdo ɔmo to adwuma mu sɛ wɔyɛ den de ama wɔ mu nyɛ saa de a wɔbɛfa wo ma nti de nti a wɔde ne ba ye ne dross no kan ne nyina kyerɛ no otie o boni din ba bia wɔte na to saa nkra no ma me kwabna varinte Beba cho nenti amede wa ba me to nkra me ma no sisi a wa yi omo school na omo me twere omo di omo ko wa yi omo tifi a wo di omo ye adwumaden me ma no so omo no omo me da ache me ka kire o se tama me kwa sa onya atiase ya o mpami mpo a na se me nya me ye da me wala me ma na me no omo atena wo se da kwan ntima ma film ja me mane ya honom ina ma firi ne omo nche wo nche nti se mi ni mo frɛ ne nche wo de wa mo ye fa ya mu ade nti fa me ma bere me ne me drose no me hia me ma ene me drose no nti me to nkra fa me ma na bere me ne me drose no me hia me ma animanim ya de na wo de me ma ni fam no me hia me ma pa nya asem ketoa me da me ntiminda me drosso no fabarem kwabena vainte se didin no kwabena oyire asem a wo kanie o se fa ne dross ebre no because ontimi enja ma pant no enka ho na mi gidi se wakɔ bia ma obi aka akire se pant no papa ne de ye bibi mi gidi onkɔ bia ka no kure pa akire me kɔ fie me kɔ ma sofo ma me su kanu kura kyerɛ me mimi gidi pa sɛ wakɔ baabi ama yaka dross ho asɛm akyerɛ na nyɛ saa enka dross akɔ di baabi 2 years deɛ ɛna yɛ ba bɛpɛ wokɔ yɛ sɔfo maame ne sesɛn ɔse ai drame no ama na ayera no ɔyɛ na adwo sɛ ɔde yɛ bibi ba me hunahuna no ehu atɔ ne so nti wɔn hu ne ɔde yɛ na sɔfo maame na nkyerɛ adekode anko ɔde yɛ ɔkyerɛ me mu ɔka o mama dane dua no o se eden o se de na no de dross ne ye o se nka o pese o de se mi enti jaya wujai ne nti ana me de mi nim na se eye ne ya se wujai no te se waware o wale na wonso me de me wale waware be ma kro wa ye ho ade ba cho onye me ho ade ba me ni na kofi wa agelesi se school bag ba ko san bo wachi o se ba wo sa akura san hye wachi woni kwabena vayinta atena 16 years wanyo ho ade wanfa akokɔ betem kura nkofia nkohuna busua wasan akohia be ma foforo a o se masan akonyema wo
ono so nya me ho ade aden awo na nya awo me ye family prayer tam no so o ye den family prayer ba tam no so me ma hu nti me nye me ya me ko kan be ma no say ono oniba de opa awo o ye mfie san de ni bi me ye 3 years de ni nti edi mfie san ansa na nyinsan ne ba efeli o bosono ya mfie me ansa ne so e ma nche ke anhwenti anti 3 years na wo ye no ene de eson ene wa nkoyi na afa ho we na nyinsan ne ba mate wo pant ne ne kwabena be kasa na enkra no so ya hwe wo mo welfare why okay elder man fen poma ye ji dross asem kasi o na dress no ya asem o ma mi ama fidie so ayesre so ayede o se dress no woje a dross sa na mo kana man yede oje no dross pioto ya asem o na utie yenua be ya asem a odi abedan yi a enka yenya be ma no pa nka ebe ye mede kwabena timi ba so na o kyere nsemu a enka be ma yate ono nso fam yate nase na nokure ne se be ma o pa abosom sem no ade ha adwen pa pa abosom sem so obi wo ho a sa esu no awura no ama ade na dan a wona wo yiri nyina tim ne wo matim ukum moa moja di gugu ho de nsan gugu ho ne ade eno no nya de aye se wo fi se obesom obosom a obepe baabi no waso ye so na wokọ ye wade na dan yankwala nyina tim de enye pampan kura beba dem ho because moja de se moja gugu dem no ne ne meti sa de enye ne kwa so kura no na sister yi ase me ye adi ne ho yawo kakra ewo kwan bi so de ema me di ne ho yawo kakra ne se aware na wote ase na ususu se enya wufra ase no ukoye ani dabi sesi no wasa akohia be ma foforo na eye ayeme se dabre na wohia sa be man ansa na ebia wo hunu se de wote ase ne nye edu ofrase efise nipa bi no mutesa wone wote ho na ono no wanya ba bia o be kono eho na wo be hu se ba bia o wone nye se sa na ti a ebia nka be ma ba mu anka obetumi a kire ye niamam ama ho no yate ase na de me ka fa ho ne se amamre baby a womade ye se o hwa yenua bayi o mabusuam se o ma kwan ma ne papa wo fa ase wone ne ware ye enti ahwe gisa wone ne wo tenase aduru baby ansa na obeye ne ho ade enha wo mo eye wo mamre na ansa na akwala no so beba be ye wo dia no gisa wa mamre bi a obekwa akoye se ne wo boya mane yi na bema no nyeye no eye me nwanwa se abusuan so apene so ate ase se nkwala no bi enko bema ne ho ehono ka bema ne ba mu anko ma ye nkyeremu ma yete ase na emom nia ode aba ha sensi ase ohia ne dress no dross no ma menka ne sa na yete ase yi ne dross no ekwa bia so na wo se yeboa na ne nsa ka ne dross no ena de toso bie no nkwala ne de bema no ni ho kwan se obesizin obayi ewo nkwala ne ho sa omma nkwala obayi nya access ewo no ankasa yefunu mu ma wawo mu na ode nkwala ne besie se omomo ma mencha ne de etiamra ekwa bia so na wose ma mi nya kwan na ohwe ne ma no na afei be ma no ba bia dress no wo no dross no wo no awoso obomode ama dross no ababai ensa ka ne dress fi se dross no ne nsa nka yem se ne ho nto no ne ho nto na manfrem po ma ho se ubusa na asem bia wantumi ankyere mu yi ama man te ase na nya ne nkwada ne nkwana ne wo kɔhwe wo msa abre no because ukwara nkura dross mienu de ode koye de dross mienu no de no awo agenda na agenda bi ho okoye akyire no na wanya adwonfo franco ode ba na emo be ma na nya abotre be ma na nya abotre no e na wo heda eja dross no franco da no ne emam eja ne ho se nka be ma na ni be ba ne ho so se dross no ohu bi a che no ye de yaba ana be ma no so ko hu dross no nso no mo nso so say say wo de kwakọ hye ba bi o so de koye bibi de koye for girl ana oba no nso kura bi hye dada enti be ka hu abeya me yansa ntia no no obetumi adi adane adane be busumi mienu na be ma na ehunu kwa eda
da mamu secret no ti ma no mo kwa dross no mo mfa bebre o fa bienu no ma hye baako na mo de ko ti na akoka ho miensa enti usi we wo hyen we me do bibia se so jibre ma yekuhwe video no eba ye meka se awawienum manum bi ebre ebeba ne se na bema wawawi mienu mami yoti edi o se wanwale no but ye fa ne se one na atena for 16 good years a onye ne ho ade according to omama memu enyeyenya memama memu according to ono omama memu eji se bema se bema kasi ne ni ji ho aja o try connection ne hwa ansana ono ne tena ansana awawe ayeden abemu na bema ho nso ho so se obefa ma mienu atene fie na oni ma mienu no esanso dampa baako so nti wo pese woni baako di mpem agwa na baako eda dempo e ma oni baako nso edi mpem ago nti bema no onferi ade se na MFK bi so omo ye tresoma na because bema woni nwu ho e na oni ma mienu that the same bed so nti mo pese mo ye bibia you turn to the other one na oni na ye dia person oni ne ye da o konbedo wensu no enti no adenti na oni ba ko ntina nhuso a na wakwa kokwawe mienu na mienu na ba ko na obesanso akwawe and uni right say oni ne beda the same room a oni first wife ye den edemu sometimes ko mo ware dudu no aya na omoni omo kwa no ye den entina the same house maybe baako ti baby and baako so ti baby but to the extent say we disrespecting man no e ma oni omo that the same bed so e man pema go die edu so a oni baako eye bibi da o kon bedo baako na oni baako eye bibi ye papa we gu nani mase unye ready a memfa ho enkonko hye bibi mo so ho beso baako a oni baako ntina so ho besu mienu a oni mienu ntina na wedie anu ehye ye ne kasa on person ye be kasa because onim say ade na onansansa ye even say wonye hwe kra na you allowing two women to sleep on the same bed with you. People you claim as your wife sleeping on the same bed with you. Eye niwu asemankasa. Lady ne say, "Oko sorry, we jane pants o. Oko sorry." And I so for my head, e catch when. Wait mini obat na for years we wunye no ho ade. Wait you condemn ewie. O de oba ne de atuna koma sese yema no. Yema no. Esan say wanye hwe kwa ma okra no. Wa wo de ama. Yembra ye ma me no so. Onye bema atena se for years wanyon ho ade. Wasanso akosia fofo, you are still repeating the same mistake now. O ye first one. Who repeated that same mistake no. Then I just say, baako ya oni na tena sisia na oni na wo baako no. Then I just on so be na adwe say obeye on ho ade. Certain mistakes bi wo ho no ma eye no ebi nie. So nya ne bema onye ready. So obeye on ho ade, oni no ewu baako minua forget enya de obe na adwen se ono obe ware oda because ono sisi ano hu ne se de ohia no ne nsa ka ewie so also nwale na nne ono wawo baako so sometimes no yes we should keep ourselves say ye ho ade wie na se ye ware ye wie ansa na ye adwen se ye be wa ma bema bibia ntimi nkipi bema o
bibia nso ntimi ma bema enye onho ade by force akola be mu a bema no so se onware oda so se obetiti wo so a akola no emma bema no umbo bema na atena se because of say akola be. So when we go to relationship na bema ka tell say me pese wo ba akoma mi ansa na maye onho ade a me nua eye ntro ebinum wo ho no ma enye no kre uni ne be wie no afi de wo na ase wo na wo put more pressure on the guy say koya me ho ade nti fa story we enye lesson kese emfa ma ye ho ye youth na afi na ye sisu no ye fa story we enye futusem kese pa emfa ma ye ho yentu ye ho fo be ma ne de wanya ade Yiano, so no so be can the side of story because sasema ye ma making se sa na tie dia be ma no wanya die wa disrespecting mami enini nia disrespecting omutu ni nia in a way say you let them sleep on the same bed in the same room wa disrespecting omunia ntibusia ye first story we entu ye ho aha ena mede mu ebesina meka sa ha egusa ye Emergency Ghana TV eso ebusia subscribe na like na fa comment nso eba comment section na ase edi ameje so ane keche mami esi enesin ebusia ebesa nso edi hyiemu ewa ha bio makam.